Aha, Gyankoba grand opening. I been Mame Kwaye Social Center. Afa to one say sempe pii no say bi a nkurɔfoɔ ɛbɛtena adidi anaa ɛde biribi akɔ ɔma no ɔmo nya bi na abɛbie saa sport wei nti sisi a na yɛtwa ɛyɛ So we are see by next week, some of the games will come in. Okay. So that we can enjoy December. Now we see a game here. Yeah. This is a fish game. It's all about catching fun and getting your money. When you are playing this game, you can get more money from this game. So it's an advanced game where so many people can benefit from. So that's why we bring it down to Asuom so that people can benefit from it. Yeah. That's it. so at the moment de ɛkyerɛkyerɛ yɛn no nso ɛyɛ allowed Fried rice, banku and tilapia, indomie, plain rice and stew. We have yam with pepper sauce, jollof, pork, goat suya. Nigerian food stew is here for Nigerians who are. Nigeria Jollof. Yeah. Nigeria, if you want to experience the Nigerian, is it better than the Ghana jollof. the ingredients that's what makes it different. Clarify the difference. Okay. It's just the spices. Okay. Now Yeah. let's move. Then we have amalatu, we have pounded yam, we have fufu, we have The agusi peppers. we have barbecue popcorn from Ghana, different popcorn. We have them here too. Someone asked, here being Solo Yankees club, Yeah. food will be expensive. Oh no, it's affordable. You just come and experience it. It's very affordable and very delicious. Okay, let's move on. Let's go forward. So at the moment, venue no inside near no. Ɔkyerɛ baabi a sɛ ɔba na sɛ ɔpɛ baabi adidi a wobɛnya baabi atrɛ didi. There were a lot of foods for her, local, foreign. Now compare Ghana and Nigeria jollof. As you already know, Ghana jollof there, it always stands tall. In the higher center, no. Mmerepɛ mu no, yɛbɛtwea bɛn nkurɔfoɔ bi nso ne yɛbu sɛ ɔmo sɛ center and how did they see the place? Sɛ ɛbɛboa. Mfasode bɛn saa na ɛde bɛbrɛ yɛn. Nti yɛgu so ɛnenam And you enjoy yourself and you feel relaxed. We have the best security so far in Kwabi Birim environment. Let me ask you this. Yeah. You came to Asuom as a foreigner. Yeah. Now, why this? You see, when you are in an environment, you have to make it comfortable for people around you. I see that with this thing is missing, and I think if I can do something of this nature, it will help the community to grow because this serves as an economic uh, growth. It will boost the economy of the town because when people started coming from Kede, from far places to come and enjoy themselves here, and they feel relaxed and feel hospitalized, so they might decide to stay here and be living here. So that was my main aim of doing this thing because I want people to come to Asuom and live here and work here okay. comfortably. Let's move on. Okay. Here is VIP or No, anybody can come here. no, this place is meant for reserved people. Okay. If you feel like relaxing yourself, you want to eat snacks, you can sit here with your girlfriend or your wife and relax yourself and enjoy yourself. This place is not a basa basa place.
Do you get it? It's for cool and reserved people. But it's because we are still working on it. When we finished it, no, you cannot just sit here without you having something reasonable to do. But if you like, you want to enjoy yourself, drink beers and coke, you can sit outside and enjoy yourself. Okay, as my brother said, you came here as a phone repairer. Yeah. How do you see the environment? Are they hospitable to you? Oh, Asuom is the best place to live. For me to stay here, it's not that Nigeria is not okay for me. But you see, this is where my mom is. And when I came here, I was like, I love this place. So, mom, I want to stay here. That was the aim. And I really appreciate the family. They welcome me, they support me. Even if my mom, despite my mom is late, anything that I want to do, they are always at my back. And they always support me. My uncle gave me this place to use. And if not because they are hospitable family and they are loved family, they won't do that for me. There are some families they cannot do that for their brother. But for them to do that, I really appreciate it. I appreciate my family as soon as that, but they are always there for me. All my uncles, all my sisters from my mother's side, they are always there for me. They support me in anything that I want to do. So it makes it more easy for me to achieve one or two things in the town. So thanks to everyone who has been supportive to me. I And really I believe appreciate you are it. going to make the place more affordable for programs. Yeah. I.e., weddings, Oh, funerals, birthdays. yeah, yeah. Because some places when you go, they charge exorbitant. Oh, no, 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 no. You see here is for everybody. I want a place where at least when you want to come here, come to us. We'll give you a form to fill. What we are after is don't destroy our property. But you can use this place for your events, but don't destroy our property. Just that we have our rules. We may not, there are some occasions that we will not allow you to bring things inside. You buy our things, but the event, the floor is for you. So some places they Mm. started just like us, Mm. and it has turned to a no go area where you have people, Yeah. taking in all sorts of drugs, and the Yeah. place becoming Yeah. at least more like have you put measures in place to curtail all those things that we foresee in future? Yeah. We are doing everything within our capacity to make sure this place is more secured and more reliable. Do you get it? There is no way you cannot. There is no way you build a kind of place like this and you will not see some bad eggs that will want to infiltrate the place. But the only solution is for security. When you prepare proper security, then everything will go on well the way you plan it. So that's the plan. So Yeah, this is our bar. This is our bar. These are workers. Anything mind before you start buying things. Yɛne mpanyinfoɔ baako mmienu bɛtwetwe nkɔmɔ. Papa mpakyɛw hɛ yɛ kamera no mma yɛ. Agya mpakyɛw bɛbɔ odin de akyerɛ Gyankoba ahwɛfoɔ. Yo, yɛfrɛ me ɔpanin Kwaku Mensah a yɛfrɛ me mefiri Aso Adaba busua no mu a ɔga a ɔyɛ adwuma no me na metua ɔtua ma me na metua wɔne ano nti ntutuo no nhyehyɛ biara no sɛ wɔbɛma ma ne a menim. Na sɛnea ɔhwɛ yɛ yi, ɔga na ɔse ne maame na ɛyɛ Ghanani. Deɛ na ɔka yi deɛ. Na ɔbaeɛ no, asɛ moakye no fɛw so wɔ ha sei. Cause ɛnna nim sɛ kurom ha ɔde phone repairing na ɛbaeɛ. Na ɔbɛbie event sei, ɛyɛ numnyam hyɛ de ma abusua no. Yo, ɛyɛ mpa ɔga ne maame yɛ Ghanani ɔyɛ me nua baa paa a megye sɛ Aso Adaba a ɔwɔ Asuom kurodua mu deɛ obiara bɛdi ho adanseɛ sɛ ɛneɛ papa adeɛ bi a ɛma kuro no ɛtu mpon no ɛkɔ soɔ no ɛneɛ de ba ɛyɛ social center sei meyɛ ɔpanin Kwaku Mensah me na medi anim a social center no aba kurom ha a seesei na asu ɔman no nyinaa ɛnya ho mfasoɔ nti sɛ mewɔ fa ase si ɔno so pɛ sɛ ɔyɛ drinking bar bi ɛwɔ social center no ho a megye tom. Na sɛnea woka no, tɔdɔ bi a ɛduru ayi a, ɛnim sɛ maame kwaeɛ hɔ, sport wɔ hɔ. Nanso tɔdɔ bi a ɛyɛ ne nti obi wɔ hɔ koraa na ɔpɛ sɛ ɔnom biribi but nnipadɔm nti ɔntumi nnom mpo anaa aduane mpo ɔntumi nnidi. Na yɛbɛbie center wei abɛn maame kwaeɛ social center. Mfasodeɛ bɛn na ɔhwɛ a ɛde bɛma kuroman no? Yo, sɛ ɛde mfasoɔ bebree bɛpie mu aba ɛfiri sɛ nnipa bebree ba social center hɔ a ɛduru baabi a na ɔmpɛ baabi a sɛbi wɔne nko a bɛtumi ahyɛ hɔ. TV twitwe nkɔmmɔ. Asan ahyia ɔpanin baako wɔ ha. Agya mpakyɛw bɛbɔ wo din de ama Gyankoba ahwɛfoɔ. Yo, meda ase ne akonnwa mede ma me na anɔpa yi ɛne mo adwuma pa a moyɛ ɛde mboa asuoman agya nkɔbaafoɔ ɛfrɛ me ɔpani bamfo bebree na ɛfrɛ me ɔdate ɛwɔ akyɛm asuom ha no. Na wadaate yɛnka no saa.
center yi aha ɛso yie paa wohwɛ yɛn mpɔtam ha a tɔrɔ bi a sɛ eduru afahyɛ bi te sɛ bronya ne easter no a yɛwɔ limited places wɔ ha wei abɛka ho yi ɛfasodie bɛn no ho sɛ ɛde bɛma kuro no. mehu ne sɛ sesei no metoto m'ani koraa na aha no yɛayɛ beaeɛ a ɛyɛ beaeɛ kɛseɛ koraa kyɛn baabi a wɔ esum kumase yi. Na wei abɛka ho yi deɛ mehu sɛ baabi a wɔbɛkɔ no sɛ ɛyɛ spatial so a mehu saa ase no bɛtumi aboa ma crowd no so ate because abere a atwa mu no wobɛkɔ ayɛ sɛ ha yɛ ma wobɛkɔ ayɛ sɛ ha yɛ ma na me wɔfa ase de wei abɛka ho yi deɛ menim sɛ ɛbɛma crowd no koraa no ayɛ kama anaasɛ ɛso bɛteɛ obiara bɛgye baabi agyina wokɔ ha na sɛ ha yɛ ma a wobɛtumi aba me wɔfa ase hanom na yie ato yie. ma wo sɛ ma 10 seconds bɛsɛ woka biribi ɛde kyerɛ asuoman ne ghana man ɛfa center yi ho tɔn wɔfa ase no dwumadi a wɔdi no ma amansan. Yo nea mɛka ne sɛ me wɔfa ase yɛ solomon deɛ solomon yɛ obi a ɔte n'anim ɔsere ɔte n'anim kyerɛ obi biara wɔ suom hanom na dwumadie kɛseɛ sɛ aba ha yi deɛ nea meka kyerɛ suoman nyinaa ne sɛ sɛbi obi wɔ hɔ a akɔtɔ adeɛ koraa wɔ ne hɔnom a na ɔmu no akyerɛ wo obisa ne koraa sɛ wei koraa ne boɔ yɛ sɛ no na ne bo afu woantɔ a na ne bo afu ɛnso solomon deɛ ɔnte saa dwumadie no ɔde kan bɛsi ma som wobɛtɔ adeɛ woantɔ adeɛ wobɛbisa sɛ ɛyɛ sɛn koraa san wɔ kyi a ɔbɛgye wo ɔfɛw so woba koraa na ɔbɛka ne first thing bɛka kyerɛ wo ne sɛ nipaatwɔ akonnwa wɔ hɔ o, tena ase ɔne wo bɛdi nkɔmmɔ ɔbɛpaapa nsɛm nyinaa kyerɛ m woantɔ hwee koraa na ɔbɛsan koraa yɛ dɛn agya wo kwan kama ɛtumi srɛ somfoɔ sɛ aha deɛ aha yɛ last stop obiaa ɛmfa ne haw ne biribia mmra ha nom na ha deɛ ɔba a yɛbɛso mu ne agye w'ani ɛbɛgye wɔ hɔ a wɔatu solomon yɛ obi a ɔnyɛ mpaapae mu ɔka nipa bom na mene sɛ adwuma a wɔasɔ mu yi deɛ ɛbɛyɛ yie. ɛda wo ase watumi atɔn wɔfa ase no dwumadi a ɔbɛsɛ wodi wɔ ha nyinaa at the moment no yɛn ho ana yɛhyia the ceo himself ɛbɛma no abɔ n'adin because sɛ watra nigeria kakra nti yɛn conversation no bebree naa bɛyɛ wɔ borɔfo mu nti good morning. Good morning. How are you? Okay, please mention your name to Gyankoba followers. My name is Solomon Oloyede, but they call me Yao. Yeah, I'm Yao. So anytime you see me, you can call me Yao. Okay, I had met you on 2 occasions. This is the first time I'm hearing your name, Yao. It sounds a little bit strange. Yeah. How come a Nigerian has that name, Yao? You see, many people don't know my story, and sometimes it's good to hide yourself. Do you get it? Do you get it? Many people don't really know much about me. They just see me as a foreigner who comes here to just be doing things. Do you get it? It's not like my mom is from here. My family, I have big family here. As soon as that, they are very big. And when I came in, my mom introduced me to all of them, so they welcomed me. So anything I want to do, they are always supportive of it. Okay, so meaning you are half Ghanaian, half Nigerian. Yeah. Okay, this is a nice edifice. Normally in our town, we have the centers where we do have events like that. But looking at some of the bars and lunch, this is one of the biggest I can see in this town. Thank you so much. What challenges did you face when you were setting up this place? Because looking at this place, it was not a 9-day wonder. You see, the biggest challenge that I'm facing in the town is that some people see me to be a foreigner. And that thing always set me back in some of the things that I wish to do for the town. Because I believe anything that I do in the town, it promote the town. I want to be promoting the town because my mom loved this town so much. When she's alive, when we are discussing a lot of things, there are some things she really willing to do for the town, but because there is no capacity. So I promise her that anything I can do to promote it, so many things I can do to make her dream come to reality, I will do. So that's the reason why you see me embarking on all these kind of projects. If we get to a time, I pray God should help me. I want to have an orphanage home for her, so her name will be remembered for life in this town. That is one of my dreams. I wish to have a a place whereby we'll be helping people on our name. Okay, in our town here,
mostly in the Christmas festivity or the Christmas period. This is the time most businesses flourish, especially in the Asuom here. When it is December, everything December is a Asuom. So this year, from now to the end of December or the Christmas festivity, what are your expectations? My expectation is very high. Is very very high, and I think I'm planning to like introduce one or two new things into the system. Do you get it? I'm planning to introduce one or two new things. How we celebrate Christmas in Nigeria because I was born and brought up there. I grew up in Nigeria, so I want to introduce some pattern that we use during Christmas and input it here, so that at least when it is Christmas time, the most dullest time of my life is Christmas time in Asuom, because in Nigeria the way we do it is far far different. So I want people to like experience a new pattern of Christmas, whereby you will see. That we enjoy those periods. Yeah. So, as this morning, we have started with the lunch. Does it end here today or in the evening? There are a series of activities we want to embark on. Yeah, in the evening we will do the proper grand party. So we invite everybody from near and far. If you can meet with us by 7 p.m. Here, there are some artists that will perform here tonight. We have Swazi Vibes, we have Boy Killer, we have Obio, we have plenty of them that will perform here tonight. So we are inviting you. If you are from Atobriso, you are from Bonsu, you are from Topiasi, you are from Mabem, nearest places, Kede, you can come around and come and have fun with us tonight. And this week happens to be my birthday. So we are having the birthday party tonight too. So everybody is invited. You are invited to come and enjoy with us. Okay, thank you for me or aha ene. Ansa na ebe free from me no. Yenya opani ba ko ha sei. Ene be twe nkomo. Mame, me pa cho bebo odi. Mame pa cho bebo odi na wakyerɛ odibea a wɔwɔ wɔ abusua yi mu de ama agyankɔba ahwɛfoɔ. Yo, abusuafoɔ mama tea anɔpɛ yi. Mefi aso adabɔ abusuam. Me ne ɔbaa panyin Nana yɛ abosompema akɔwia kesekuo me no. Biribi a ɛbɛfi asuom a ɛyɛ ade pa biara efiri m'abusuam. Social center efi m'abusuam. Ɛyɛ me nua solo. Saa dwumadie kɛseɛ a wakɔfam. Ɛyɛ anigyedeɛ, ɛyɛ ahoɔhoa ma me anɔpɛ yi paa efiri m'abusuam. Solomon yɛ me nua. Ɔde ade pa aba fie. Enti sɛ yɛgyina ha nɔpɛ yi a ɛyɛ anigyesɛm. Enti sɛ ɔman mo a mohwɛ yɛn wɔ baabi a social media obiara hu me sɛ aso adabɔ hema na meka sɛ wo a wobɛbɛ yie wo a woyɛ ayeforɔ nea obiara bɛyɛ bia na otimi ba ha ɛbɛgye n'ani wɔ ha yɛmpɛ korɔ no yɛmpɛ ntɔkwa sɛ wode ntɔkwa ba a yɛde wo bɛma police. Baby a wogyina ne anaasɛ baabi a megyina kasa nneɛma hu me bebree obiara so hu me eti mo yɛmfa nigye firi anɔpɛ ya kosi anwummere na ɔnwɔtwe yɛtɛm 49/7 yɛtɛm paa nigye yɛtɛm eti yɛdam ase ɔman yɛdam ase Na ne korakora sɛdeɛ na wɔka sɛ ɛyɛ asono adabɔ abusua deɛ ɛba nipa wɔ asuom kuro dua mu a mo na mokɔfa ba ɔkɔfa social center yɛ aba masa mfa lunch yɛ aba social center yɛwɔ gyidie sɛ mobɔ ho ban abere biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛhɔ ɛnto kyema na ɛyɛ wo nua anaa mo wɔfa ase anaa mo bɛyi de saa ɛyɛ place yɛ aba yi gyidi sɛ ɛkwan a mobɔ social center no ho ban no saa na ha nso mbɛbɔ ho ban sɛdeɛ basabasayɛ ne nneɛma bi nsi wɔ ha nana. ɛyɛ ampa m'ani kum ho papapapapapa aso adabɔ abusua yɛni kum ho menyii ne sɛ basabasa biara so bɛba ha sei tam biara yɛwɔ ha sɛ yɛhwɛ sɛ solo adwuma no bɛkɔ soɔ ɛno nti ɛne yɛgyina mobɛhwɛ a nipa egu ha sei no ɔman no gu ha bebree na adabɔ yɛgu ha papapapapa yɛdɔɔso yie ɛne yɛtaa solo akyi ɛdam ase Yorùbá mi yɛn nso yɛda wo ase so de twetwe nkɔmmɔ nti ɛyɛ yɛn nua bɛrima solo ɛna abie saa lunch yi solo yanke lunch nti
aha ɛyɛ Gyankoba television sɛnea solo kaeɛ no ɛnsi anɔpa yi anumere party kɛseɛ kyenkyenkye ɛne birthday nyinaa bɛkɔ so wɔ ha sei aha ɛyɛ spacious sɛ wɔpɛ aduane pa di sɛ wɔpɛ nsapa anom deɛ a ɛne ɛne anumere yi hyiaeɛ ɛwɔ Soloyanke lunch and bar na wobɛdidi afeele me a ɛnɛ medi interview anim yi yɛfrɛ me yaw Evans yɛde obɛtumi de afrɛ me ane ohye me ne me cameraman sɛ dove ɛna ɛbɔ adwuma crew no bi nso asie bɛde sen yɛtwa ne te aka no boss da mo nyinaa mo asɛm akra ho